Mema biara good evening. Ne chiachia biara ote Bernardenka ene kwasie anwumre me ne wo ebeche ahintasem bia. Ahinta wo yabrabom. Asofofo from mind of God. Omukita Bible. Ba asem wo ya me ne kan de bia omodi tumofo. Nanso oni asenne mu nkyerase e de kyerɛw. Nti da bia ama wa ye confuse e wo wabrabom. Awurade Nyankopɔn kan ne nasɛm mu sɛ manfa mfiri soro amrawa wontimi mfa wunyansa ene wunindie enye da enti ansa na Awurade Nyankopɔn de nasɛm bɛma wo sɛ kasa kyerɛ memba no Awurade bɛkyerɛ wunyansa sɛm ɔne nindie ha wɔbetima kyerɛ asɛm no ama ne mma ate ase ne ɔmo ahunu sɛ ɔno Awurade Nyankopɔn yɛ kɛseɛ onua me kasa kyerɛ wo sɛ adeɛ biara emma kwa abrabɔ na yɛbɔ bibi betima si wo wakwanim na Awurade Nyankopɔn de deɛ abesi wakwani ne ɛfa so deɛ apagya wo enti ana meta ka asɛm bi sɛ Awurade Nyankopɔn pɛsɛ wo pagya suminti bag ya odi kan ma wo pagya car engine was car engine no mu oduru sene suminti bag enti se wukoduru suminti bag ne ho a wo de onsafa ne pagya to okono na se wonsa kurade wanjaye anto ho a wontime mfa foforo enkurada ma me papa me nua brante eye Benadia Santi ne o kyerɛkyerɛ wo a ahye wo bɔ se opese wabrabɔ wudie enti obɛkyerɛ wo noma bebira aye dene wo wabrabom enoma bebira ekoso wo wakɔne ma waye confuse a unhunu ne ya wowom wunya boafo de bebia aye okoda na wo dampaso ane wo tware no me kasa kyerɛ wo ne uwo kuro bi so na wo se kuro na wo timu no mu abrabɔ aye dene ukukura na agiasi wonko akuro na wuti ne bia ye bibia oyeyie ba wonko ade wo be ya wo se ka wo ya ese ede income braw wo ya wonko enye yie wo ya adwuma bi wo se adwuma we tona asota me tona asota nso ma asota no me nko ade me kotona ne ma aboka it is not your business you have to leave that thing to check another one. Awurade Nyankopɔn kasa kyerɛ Abraham it is a rich family na Abraham frim ba Awurade kasa kyerɛ Abraham sɛ Abraham free agya ene wo na abusuam na kɔ asase bi a ɛyɛ bɔhyɛ asase ne me Awurade ma asiesie hɔ ne mehyira wo bisa ho sɛ na Awurade ontimi nhyira Abraham wɔ ne fie wana nipa bia wo ba bia Awurade aka wo ho ntam oni ntima yete wa yeti ntukware ba burochi man bedi yie no enka wo ba burochi da bre ne adwuma wo ye ne ha no se sa no ye ne wo Ghana amasa nka bedi yie asene se wo te burochi manim ba Ghana it is not your time is a Europe nipa bebre ni nuoma ahinta omo ewo abrabo ayebo no oya ade bi ni failure bam otikuro bi no oye bibi no onye yie na ofo no wo kuro no ode saa be huni se awu nanka otu na namontu ne to anka obeye nhira wo ba bi foforo nti mpanyimfo kura aka se wote faako a wote wade so na wusuro awaregya yeso wonya aware pada wakwa aware bi uni se oyesikani aware ne uwom otete o hawo aka wahye eye se wo ma aware ne to na ukọ bia na ba bia bekọ no wo nware sikani wo bekọ akọ ware hiani bia odo abrofo ho na Awurade be fa so pagya wo menua wo adwuma bim adwuma no ya wo ye bank manager by bia ye bank manager di ye wonko ade ka ne wo obo eye se wo gya ye adwuma ne pa adwuma wo be ya Awurade aka ho ntam wo Awurade Nyankopɔn de bi ye David Awurade de bi ye Abraham Awurade de bi ye Yosef Awurade de bi ye Moses asenya mekan yawo Moses abofra na oninhwe na Awurade aka ne ho ntam ewo Misraim nti o ma saa hene na osisu no e kan tanse yenkum ofra na Awurade kyerɛ kwanya yemfa Moses nkɔ
Mizraim na daachi omeji Israel. David ye baba wu David no awurade ma ne papa Jesse nkom to Israel ho ma ne be ya asenkese ansa ne ye wu David nti ye David koto sere so na sere ne so ne ye David blessing ansa na aba odo oisi okosua ko e wo wuram ansa na atima bedi nkunima bedi Israel so. Abranti a yekana se Yosef se yedni ko tu afiase no anye Yosef abusuafo ne tane na omotono no oye awurade nyankopon portion se ebam awurade motifo se ebam awurade bosha na hye Yosef se Yosef diye na anye se odiye wo ne maame ne papa abusuam na se opia abonten kwamene so ne Yosef betima huna tukwan entina awurade se ode fa ne nua ne nso ma beto ne Yosef na Yosef kodiye na ode behwe ni nuanom achi omofre nea onam akire ebanum onua ma wabrabo a wo obo no ma wani na ho wo ba aburochire krona wo no wayaya enyeyiye woda so te wo se ho na awurade behira wo nhira ni wo tu anamon wo te aware bi ase wapena bakura wo nya bi tu anamon foforo why adwuma bi wo ye adwuma na nye tu anamon hodi nya wu nhira enkasa metime maame mfachire me bra me maame kura na nye obeto bi amadi you have to travel DNT man nipa timfa kwane Libya kwane so na otutom papa na otima be pie Italy abediye antna Ghana adwuma ye ba burochira ye na burochira ne se ye Ghana ne ye wo ye saa hodin dwuma ani nkurutu dwuma nya ye ho mbra sister papa nka bedi yes na burochira ye kasa burochira sika wo ha no ba awurade aka wo ho ntam sania oka Jacob ho ntam no onua enti sa ade kura wo nse wanja anto wo nya foforo mfa ni ye da na se hawo bi so amma wo so a awurade ni ne wo nam musasia no o hye wo tene se babia obekọ no benya nuoma easy odo ba school bi odo ma be sunya nuoma bi to you have to live your life to go another way move me kasa kire wo ne anwumre Yosef ye de akan sem aka ba nipa ntimi nkirem Yosef anye ni nuane ne tane no Yosef anye ne pe oye awurade na ise oba no ko hira Yosef David anye ne papa de ne koto sere so kwa eye awurade pese ise okoko osua no ontimi nko awurade de bibi fa bi so na nsa uyede wo nipa bi ise wudi yiye wo ne nsa ne bi de ye mmoa bi de be ye tane amawo na wo de afiri kuro na wo num na wo de akodi yiye bitin ko bokro no wo ni kurom na be penachi na adwane okokro fro so na akoye sikani eye ne nhihye ya awurade ahihye ama no onu ya brantie follow me na men kire wo nuoma na fa bo brada achi asi wuye na afere nuoma hintaye akere nuoma sie ye akere nanso deba bia omu preach ye nanso ye nhunu ahintasem no wosise manfa mfiri soro anom wa wontimi fa wunyansa no ni ndi enyeda enitim ane social media buy no ebe bie ye ni wonuoma be ho enti follow me YouTube follow me biara Bernard Asante na menchira wo ne wabrabo besuye na ne wo nam no enye hawo eye temptation bi na aba you have to live it na wabrabo besuye